mpanimfo ya ma munyina yonkodo ebra son se osomkoni no eba na wose yatu yensafre o tradia mponkwame na wobegye nagwa ansan adwumadie no ato aso yenkyɛn wono yenyina yemfa yentresem na yemie nkɔkwadwom bacho mom yemfa yentresem no yenkan kɔ kwadwom etimiensa chichemu aduonu baako no ebesi aduonu nsia akenkan sam ne de mayense mede yei mahye makomemu yei hona matwen ara eye erade ado yenti na yenwiesa na yemu na ne mobro hunu to ntwa eye fofroda anopa onokwaridie dɔɔso mekra se erade ne mechefa enunti meni da woso ara erade yama won a ohwe no kwan ma okra a wohwehwe na chiri kwan no enye se waye kom twen erade nkwaje amen. Before say ya betu jomono ye maame ye nam ne soma ye dwumadie ko urade mo I was told say one daddy bonsu mo ha maame be on pasha why maame be na doctor why doctor oh I'm happy to doctor pasha mama pasha brand mu ana yen hye den hu na ebi at would need a biara da say executive producer ma me be obonsu pacho ma me momra sa na atro dwumai ame ma AWR yenya ne yetie yi no ma me koto no Valley View ono nko anu oba oye theology no kwasem ni nimde onyame dia ma no so na on a true proposal echo general conference and me no kasai ma me tande show na me nka mabakosem wie ai na me no kasai LDA ewo radio ewo kumase ono nsa no no troye no kwasem ne bubutu bi aya momom pae ma no na ataka ya wonya na ya ne so na so nyame na ekuta no a yade huduo mu from last year up to now nyame apagya no mama awurade nhira wo ne daddy doctor awurade nhira mo pa we surprise pa na mutwa amene na mania so papa pa mo ha na asori nyina so ani age se omate wudin executive producer the bones na yehu physical ni kunu doctor bonsu ne gina ne nkyɛn no ɛsɔ yɛ ni papa se na Ahinsan enkɔfo etie hɔ ɛsɔ yɛ ni pa wɔ hunsa no awurade nhyira wo ebere semu no asɔre yɛ bɛbɔ aba so awurade nhyira wo pa yɛ da ase awurade nhyira wo ne abusua ne dɛm ase.
Erade pa da wasi anope. Yaba wani mo. Open na enye ho mayen. Mayen se wone ede mu. Na shura yen senya wopetie wo Yesu din mu nti. Amen. Women ministry for Panchamu Yamu Salami Antonio. Women for Christ, lifting up. Women for Christ, I am woman of value. Women for Christ, I will go. Women for Christ, I will go reach my way. Women for Christ, lifting up. Women for Christ, I am woman of value. Women for Christ, I will go. Women for Christ, I will go reach my way. I will go. I go. I will go. I go. I will go. I will go. Women for Christ, I will go reach my way. I will go. I go. I will go. I will go. I will go. I will go. Women for Christ, I will go with my way. Na oye na do ye hoda momie na ewura mu awurade ahini mu nhine obatampa nyankopon ase na oye na do ye hoda Jean Kudo Maranatha Kristo mu oba won fefo se say enye sono fufura ba they say ye town ni timi nsire enka mesire nso na me ye beda twedi ampo nyankopɔ ase e won hwe so paso nko a wode amami ni wunyina na wotwi se mutie anwum na they say woman for Christ listen up ye be ko wiase akodi Kristo Yesu ho adanse na ampa so abem e man na kire se ombekwa akodi Yesu Kristo ho adanse na mo se ne sai na mi nso bi biara wo hwere ne bre na authority na ye ma me mercy na mi nsira wo mutimi kwa akopima champola no ho a hallelujah say ye ka say yenko a ye beko e be da obo ade ase enne dey ye wo kunni kase a e wo say ye yini sire sa okunni ni obi ase na ye ni before then no e be ka emi miensa na ye de ehia na kwan amen amen enye obi ase sa Center Ghana Conference woman director I friend Madam Gifty a say something ne eni ni nyina na wo ha yo ye ba besumba so ye maame emro na mepeja ana obeso ana mo say maame say enye wani je enye ohun ahu a
Mumia na onyamias na we na da ya hoda. Se awie dia na atwi yenso. Mi amanu dindindin. Inyo bia sa. Ye ni man say, ye friend me. Mame Elizabeth Mensa. How anam say ready say? Ye mamia. Obeba bebo empire. Ama ye. Ebebo mi nyina edi mako. The obefra esomo no, ebebo ni tin. The obebo empire edi ga efra ye friend no. Mrs. So, Mommy Jenny, the Obakan can express some there, Madame Paulina, she no more than say, you would do our Becca, Obefra or Sumana Mano, Madame Teresa, oh, Nanta, she no more than say. But so munya kasano me ba so eyi ni bia aba afaso nti munya abotre wate me ba so mi yi ni man Because so ye mamia obey ebo mpa ya man no ye frɛ no Mrs. Gifty wache na mo se ne say the obeji to offering Madam Paulina Chey na mo se ne say ye be sabo ye mpa ya etosu mienu no Madam Lydia Enkroma na mo se ne say the obekin kan ye chess on man no Madam Adventist Oti Otsin na mo se ne say the Yakupon enam so na obeka onyame asem na ochi nyame nam so atese we nyame na onyame so ayenso sa maame no ye nyina yesof maame Agnes Asante na mo se ne say ye wodi conform ma bienu a one baba gete ye tutu so di na mai kwafo beto dwom sa na sermanfo so beto twom eduru ampacho obi anya na sede sepata ye nyina ye be fa ye him no na ya to 428 ana ye be to man for pay ni so na if am only bo e kata 428 but o may nyina ye sorry
Pacha ho brase mu me bompae. Nyankopon ne abankese. Tumi mu tumi ra. Anope unko anon friend bonyefo yeda wase. Erade yeda wase anese ne fata sanse oni yedi ni yie. O madi bonyefo ti se yerade woda so doye. Wani ku ye hu no wa hwe yesu frim retintin besi mresantin. O ma yeda so tiase. Tekrema dabodwem ne moje di afusania. Anope de kan ne sa sidan kan din da. Amen. Mada wase. Yeda wase. Yeda wase papa. Se na watwi mu nyina erade odi ekwo ntwetwede se nwan so wantwa obi bia ntwene wode ye nyina be hia mu na homedai se yemra wo nansi meso a erade de kan ne se yeda wase anope ye de ye hawa hodo bebre na aba erade ye kan nyina bom se wankasa ebe ye mu adwuma maye erade obi aso hawa hodo a ode baaye enso ye ka bom a wunyame wona nim obi ahaw anope ye sro se ye bisade maye nda na fa ye mfunso ne ye bone so kyeye se wan fa nkyeye a ye mpa ya ye bo ye rade ye entumago fi bi wo wanim ye sre wan se hu ye mobo na fa ye mfunso nyina kyeye na mpa bo a ye bo ye rade enru wanim se ba afore na tie na ye bisade maye anopa ye de okasa fo shonsa rade wafran so sori amane de onka na yesu entie nwa akoma paso ye fa mobra na nsa bo ne wiase na sanche na wi utri ne adia erade wabeto se nyina ye sefata ye da wase so etie ya no pay odoba na oje papa yesu di nti amen amen.
Ami shramu pa na Brian ya man ya ne na mfie mu no e kwato maami bi won de oye memede ni na wo se wokọ asọre wo manso atwede na wo yale pa na oba ha enso wo ma asọre da etifia ye kwato ni mu no ene e ka kire ne se maami ya abra asọre na asọre ne wa ha ya ene oti animu o kire o pa maame ye ma wakọ aba se wode wo se aye wo yo nene
wonso abeka ye ho aye nyina ye so na yantoto so dudu no na yaduru so no da ne da onyankopon abaye aboye abawiase ana onyame na wo boye no so no wode na hyade no bebre di amayen na ure Bible mu a baabia ni wa onyankopon ka se dwumadie bia ye die ne yemfa nso ne hwe Jesus tutu so dudu enso yantutu so dudu no nso a ye tua na yantene ye ho ntua ena nukure mu nso a ye nyine nukure mu enu nso so da bia nso ye bonyame sobo se ena adwuma me ye enkoye ena mkoton ne ma ye nto enso sanka ye tie nyame asam no se nyame na di sika na ma ye duduo bia ye nsabe kan ye be yi ho ntutu so dudu a enam se nyame anu asam entofom na ensan kwakwa no ntino obeye adwumadie no na nti yere bibi wo hega odifo hega etimienu yi mu nwotwe no a oka kire yen se me na sika ene dwete wo me na sika wo me asafo awrade asem ni hega na eka odifo hega na eka so awrade se onu ene sika ene dwete wo no eti se sika ne dwete wo no na se wo ka asam se yemfa entutu so dudu mra na de kura da mu no onu so be hira yen na yenso yase yemfa ma enti enhira no wode be ma yen na ebi se wo kura wo ba wo suma ne se kobra me suma kofa koto ade we bra mi di we tu asesi abeje na sa akola na nkwa wo wo ye nipa no wo di ade ne be ma na na wo fa ma no enti onyankopon otu yemfo se yemfa yentutu so dudu ni nyina da bia yenya no kwafo adwuma ye be ye bia no yenya no kwafo ma awrade se ye no kwafo ne se ye ton ye niema na ana ba bia ye wo bia adwuma dia ye die bia no onyankopon so emfa ni nhira ne nkame ye da efi se wo ye onyankopon a oka asem a wo yo na ye want to so dudu nso ye san wo ma so afolebode na so ma so afolebode no so eno so yenye enso osesa abre ye re numre ho no so a Israel fo no a na onyankopon kasa kire wo mo se o mo nkwa asase no so no wode ma so afode ehye wo mo bo anu nti no wo mo so kwa ye no wo mo koyi na wode ma ye wo numre etidunum yiyi mu edunkuno ne se na eba se mudi asase ne so aduane enu bia mo mama nso ade eso ema awrade na wasaka na aduanu no se mo fa emori a edika bi tatre nya ma so ade se de mo yo ayuporo bia ma so ade no saa na mo maso enti wode ma se ye yi tutu so dudu no wode ma Israel for no so ye ni nyina uba baby kro wo se wo mo ye ya ma asofo didi mi ya baby busu wo mo ka se wo mo nya ni je wo man na wo ma betene mu no esumi no bi enu no kra no ye be yi tutu so dudu na ye yi ne fia na ma asofo le body enu so ni asa achia no ne ye de ketua bi ahyem aso ye se ye penhira wo awrade ho eti awrade hu ye mobo na ye sesa emfiri yakwa amone so na ye mfa ye ho nto no so na de waka no ye mfa nya adwuma na se ye de ye adwuma awrade be hyira yen awrade hyira yen kakra yi so wo Yesu din mu nti amen ye be frɛ adwomtofo no amo ma bedi anim na ya frɛ wo mo so wo be gye akyɛde no ama ye mfa yo wa no be gye ntutu Pamocho churches ni na fa omode emetutu. Me pacho church bia fa ni de emetu. Until
non sei mon fanto su tu nyana kurade monye ni kukuni aeka oda no muchiri posepa no mon fanto su tu nyana kurade mon sobishi Yehovah no sinami shishira mimba Buma emosuna munya kurabya Opese mo ono prom prom tuno mo fanto sudu nyana kurabya Muni mini como pibe biare mu na wama mu po sepa no mon fanto sudu na rakura de mon sobishe ye mo wana sinami shi ishima mima Ola emrosu amunya kura Sobrevissimo e murantem pa Mo fanto sudu namra kurade Mo famra segna wa sepono ara No be mabushira Ɔfa tutu soɔ dudu nyinaa bra brade na awurade aduane ntia me fie asafo awurade ne wɔseɛ sɛ menhwie wɔ soro nhyira me ma wo a No sinami shishira mimba Uma emosu amu yakura mpamkyɛ yɛbɔ mpaeɛ mmerɛ mo akoma ase yɛda wɔ ase yɛn agya a wɔ soro nyankopɔn a wote wɔ ayɛyie mu na ase nsanyame aseda ne ayɛyie ntontom ne nkamfo nka ho awurade yɛda wɔ ase papaapa sɛ wɔsan akae yɛ biem wakaakae yɛ adwene sɛ yɛmfa yɛn totosoɔ dudu mmara na wobɛhyira yɛn awurade yɛserɛ mfonsoɔ biaa yɛayɛ wɔ ho no fa kyɛ yɛn na awurade hu yɛ mmɔbɔ na ɛfiri na ɛkorɔ no ma yɛntimi nkonkrono no mmoa yɛn na yɛntimi nya wɔpɛ wɔ wo awurade wo mu firi sɛ wodeɛ wonhyɛ o na mmom no sɛ yɛanyɛ a wonka hwee nkyerɛ yɛn na mmom nhyira na wobɛka me yɛn ɛno nti hu yɛ mmɔbɔ na nyame honhom no mmoa yɛn na daa ne daa yɛnyɛ bi a yɛmfa mɛhyɛ wo awurade wo din animonyam na nam saa yɛ so na woahyira yɛn ne yɛfiefoɔ nyinaa ɛne asafo yi nyinaa na yɛbɔ afɔdeɛ a yɛnyɛ bi de abɛhyɛ wo din kronkron animonyam aseda nka wo din nyame twɛ di ampɔn sɛ woatie yɛ wɔ yesu kristo din mu nti amen Amen. Sepa resopane bamba odi aboye se ye hia sa nyankopon we a enka menu mienu nke ebe ye den
ne mpaebɔ a yɛbɔ kyerɛ ne kakra ne nyinaa na ɔhwɛ so ɛkorakora menya mpaebɔ a ɛnka sɛ megyina mo anim ha nka monhu me saa life accident na meka ho baabi a mehyɛ paa me ankasa na mehyɛ ɔkora na menni anidasoɔ sɛ mɛsa aba nkwam bi na anidasoɔ asa nanso Awurade kɔhwɛ mpaebɔ ade kora de anim onya bi de bɛyi me na mo sɛ Awurade sɛ yɛda Nyankopɔn ase paa wɔ deɛ wayɛ ama yɛn de saa ne nti wa wo dadwe ne haw ne amanye bia to anamon ebre anim ha wa wo de ya awaresem adwumasem emofra so odin honhom mu haw ohaw biara eda wo so enya atwedi ampon ewo ye ntem ha wa ye krado se obetie ye mpaebɔ no ahyira ye no to anamon bre anim ha na ye nyina efa ye ho hye twedi ampon Nyankopɔn sa ne wo gidie se obeye ye bisade nyina de amaye ujira hona obrasie na ubọ mpae no so kakra o tirim esan se wa kasa wunimu ha okra chem ahobrasie mu nkata mani ne mpae da jasum dwehene Yakopon tumfo wa ubọ soro ni asase ni mu ade nyina na Awurade wunim ye kransa na ye ba asase so uda kronkron mu Papa, what can you bro? Abba, when him has said, Yamran, your fair beside your metu and him. Netty and I may not say shrine, dear, and no pay the end, can I say, Danka, dinda. Ye, you are a can food in what the wire my papa, and a boy, I didn't and tears, yes, so. And your papa, any a tinny be name of my one drum no home of bread or sumainity, or any badu was said that. Ne santi ani da so kropa ye woni wasaforade ne santi umetu anamon aba wanimo papa wona oni man kronkro bia how de ne de ya awo papa hunimo bo de ne de ya mofra so odin de ne de ya adwumasem Awurade wonimo bia how e da no so oba de wudi mu ni bresem shaw ho ni onya wo ma brem da esan se o de bre na e wadwuma enti Awurade yesro se o ma e am ye nya o twen honhom Awurade semfum so binti na sa oye ha o mai na enye ya uda krunkrum fa yemfo so acha yenda na ti ya ho fridi anti nyina ho na wiye bremu so yensamre ye muden na Awurade yidadwe ne ha wa Satan de agu ye so a eja ya sabema ebre so mpo se wo se ba wani ma na papa ya twentwan ye na ase Awurade hu ye mobo fa yemfo so acha yenda na ye bisa de ma ye mako na ebre sem ye be hye wani onyam ye di adanse aka de wa ya akira mansan ye wogidie wo mu se wo be ya maye enu ti na anopa ye tu ye na aba wanim oba de hye wo wani onyam da shrayen na ebra waso asitie ye mpaibo na wo ye maya ye be ka de wa ye wo Yesu Kristo di munti amen.
Ana yesi yenu anum kwa afọ ne sey. Yedo Nyankopon ase. Akenka asema yedi bedi sofu maame anim no. Ebe hu wo adisem eseduonu baako. Yichemu eye nan. Adisem eseduonu baako. Yichemu enan. Mumienti Awurade asem. Na obapepa won aniwa mu nisuo nyina. Na owuo ni hobio. Na arewo ni osun ni ya bia ni hobio. Efise kani ni omanu nyina atwam. Amen. Pepa so omo meto nwum ne crusade team. I'm na beto adwuma sana of mame apa. Anopa nsu ye de Nyankopon ase anopa awie yakwanya wasan ede amayen ne no edi ehyiamu yenuanom a mo hye yen AWR amutie yen ne omo hye free Facebook Ahinsan platform e Facebook na AWR nso mo hye yen live munyina ye de Yesu Kristo din no makwa aba ne Sarah de say anopa yi awie yi yenim se Nyankopon adom nko a na ekura yemu amana bedru sese na ochi nyina na enya akwanya na ye ni Nyankopon edi ahyiamu wona ewa ha bebre no menhu manim na ochi nanso minim se yete ye ho nka esanse na radio no eye adwuma Facebook ne nso eye adwuma sa eno ntimo amantumi ama grounds ni nyina mpo no ye ka se Nyankopon enhyira moda anope mani ajepa say crusade amaya aye me support na ye kese pa ye we say me kan say Nyankopon hyira mo many aso bebre esansa na me prayer team no very effective
enyumre bia omochi metina ho bo mpae ma me ansa na makọ mabusua ewo ho ma gift nyankopon enhyira ontumi ma na wafrɛ osinka mepese me ba bibi na asi me kwan enti e director na ota machi pa oba nyankopon enhyira afei women's ministry me kase nyankopon enhyira moda moya ade pa isa menye sure se afi akanya mesembia enti e ma no nyankopon enhyira mo se ye sha afi asi me bosumi mu me di mbede ne nche kra nya mode eja me amfa nyinya me aye ne se mo ma me sa akwanya na me ni se nya me pene so se wo se ye no sa enu nti na akwanya no ba sa nti mani so na me da ho nyankopon ase afei so me da obi bia ase anyomtofo emema no kra mo anka se we die ye ma program ti mo dem manyai enke mfidie ye beden ahyehye da omuba ensue mu na kra no yese o ye beba kwasi ada ne mpo a ensue ama ye kwan no kra na nipa ewo ho kyerese mo ya ade enigye ene ahoɔden a mode taa akire no ena yehunu sene ye dwumadie no aye no eno nti ahoɔden bi obi ahwere ye bia no minim se nyame bɛbɔ ho mama de ama ye ne ese Awurade sɛ na me de aseda kɛse nso ɛma me ho kani akwasi asante sɛ ɔyɛ madom na ɔboa me ye nurse ni me mankosua Bible bikosua apane wo nanso nyame adom so waboa me akyerɛ me ɛna ɛnɛ obi ehia wa sɔfo ma me wa ya dede bi nyɛ me na me ye sɛ me yi nyankopɔn adom a wɔde dom me ne free hɔ no mo a me kunu enso ɛka ho enti mo ma me fa aseda no ɛma no esan sɛ nyɛ bɛbɛ bia ne pia ne yerema no yɛ ne pasa akwasi nyankopɔn enhyira wo pa me da me ma me nso ase edusi poku nyame nhyira wo anwo me a enka wa ha me sɛ wo me na wa ma me akwanya etumi atete me abeduru sɛsɛ edu nyame enhyɛ wa na mu ahoɔden bi a wo hore maso ɔden nanso ni nyina obɛkɔ so afa ne saa me da me ma ne nso ase me gyina esoro hɔ no me si fo ma obi se sɔfo ma me na ma no de omu gya hwan ase hɔ ne ekohyia no nyame adom bɔne bi anto wɔ mo Amerika no omu tu ne sɛ ne omu kɔbɛ nyina no omu so de mpae ta machi enne enra ma na metie me ya ti me sɔre na me kɔ na me ka kyerɛ mu sɛ mo mpae ma me na metie me ya me wɔ ha na o ya san ba ya mpae na wie wuti ne te sɛ mesie ye ba no masa bebi sa wuti na ɛkɔ mesie nkɔ wase da bi ma mpae na ne me sɛ ɛkɔ ka kyerɛ nyankopɔn biem nyankopɔn adom so ma ka kyerɛ nyame ama metumi abegyina ha me da omu nso ase nyankopɔn enhyira mo abusuafo asam kasa me bodin no maako a ene preaching no kra ye ntoa so nyame ka ne sɛ wa wotena ofie bɔ mpae ma me sɛ emma me broni wo bɔ mpae ma me pa nyankopɔn enhyira wo sɛ da wo bɔ mpae ma me ti ba bibia wo a wo kai bodin ma dwumadie no ma dwumadie ayɛ fa hye nyame animonyam no nea wo hwere ye bia no nyankopɔn emmɔ ho mama emfama wo nyame enye yadom sa na onkrakra yen kakran mfa yen koduru soro amen pamocho moma yen mompaye Awurade yeda wase anope ya ba wani mu biem sɛ ya asɛm bi ne ye wo ka kyerɛ yen omeye a enka ye de yen nsɛm fata se nya sa akwanyan nanso ye wo asɛm munti yen pɛse ye beti nipa ne Awurade ma yen te woni deede no ye sro sɛ ma ani a ye beti ne nei enye dan kwansɛm ne a ye te no na sempo ene ade ankyee ne a yenya asɛm bi agina so abegyina wani matemmu da no yenim sɛ wo ka ye ho nti wo be me asenko ne mudifo asedan kan so akra ye mu na obe sakra wiem na wona wo tie won fie mu e wo radio so ne wona wo hye ye nyina obi abenya ne kyefa no wahyira ye nyina wo Yesu din mu nti amen na wo chi nema bebre na ye kan ye na yen sembisa dodo na mnim se o ma no mu edi akire no Bible no eyi nsem ni nyina no maye nti enuanom a yenta enem nsom a enamunya akwanya mo ne yesom no omo ofie a omo ne memeda kwanhwefo nsom nenso omo ye ready se omo betie na ne nyame pese o ka kire bi a omo beye no minim se ne adesua ne nkwa wie ye nye besi gina ye bi na ye gina ye no ebeye dan kwa de na ye nu ye ho da se ye si se gina ye hallelujah eno nti efri juada no ye bisa ye ho
Not me be surprised me Dutch pan is saying. Yamia Domoso, or my own son of the onim Dutch no, and found in ye namubia, onim baby or dear Bessie. It sounds as I am woman of my own who said, or no free fitting I see and ye baby no, and I know I come home cemetery. The book AGNES are son of Diana known to me and Kai Diana. On am Daniel so dan say hin tasem no edi eno nti Nyankopon nim woni me na ne befa mu bia no okura mu so de embekwa akoduru ejoada no se ne yehu ye no ye da ache no be ye fese ye de ho ma Nyankopon a na ebinada no sinti udome ana ne yehu se osisa wodome a dise wudi ma hyede so Nyankopon ahyede no de maye okuada ne se ne mransem du na nipa kasa atwam de nanso anyeme nyina edi adanse se mra no nkyemu esan say mransam adu na atwamu no emu na emokro no ne wo emu agyaman ne wo ho eni unyonko ho adanse kurumu saa nema we nyina nipa gitum se no de wo ho esan say wo wia magya meme acho na ede na ne toso na ye homeda ne de yesi atwam ensuran kanya me so nam ne kyerosem no so ma yehu se saa da no enkyemu na ye onu Nyankopon da ose esefata ani die enu nti se yansan kan ye nan saa da no na se yanye ye ni aye peso ade bia na se yankan sem hunu bi na ye frɛ ɛda no se ni die da ne de ni die ma onu kyedi ampon na ose o bo hyensem na ode ma ye gya nom no ode be ma ye hallelujah wuku ada no se ne da no ensesa da homeda no eye memene da me ene mene da no enu nti no enipa beka de nenso no ne atrosem na aka na enu na yekura mu enti ne da ne nsesa na enra ya wada no yehu o say enti me pa say na mini hono mo a eni da so bi wo ho ma me is there hope beyond the grave mi wo achi no e de eni da so na wo ho ma ye trosem na Hebrew woman no so mi yehu say e twasa mi wu eye preko pe na mi wo achi no atemu ho saa na wonso bewu na wonso wo achi no atemu ho e den na wo kwa akoka e braben na wo de wo bra no ye enema ben na waya enu nti ye betumi aka se o wo sefata se wo kwotena da ahenie ni mu na se wonnim saa nema we nyina wo wanim a ose nia wo ka nia wo yo se wo didi o se wo numo ye na fa hye gya na wanimonyam esansa won sem bi yi ano da ache na enura ensuo tompo ne nyame begina mu adofo mekoso akase Nyankopon enhyira mo nyame adom sunsu tobre yi mu ani egina mu nyina no nyame de na asem de de bi de ma yen se abrabo aye boy emfa ho ni ba bi ayakọ akoduro se ye kro no a wo abo ode onim se samre de ba bi wadu de won sem fatampo se nyame ma wo bo omudin ana bia wo de no aye de asie yenye hunu ye enti wo de wonim se o afei na wate no ene sen ka asori panyimfo ohun na enka ne be ya ne se ye betumi din kura fra asori mu ene asori panyimfo ohun na asafo mehu a enka ye momidin po biem Nyankopon de oso obekoso abowudin no enu nti no emfa ho ne ba bi a wadu wobetumi ahya ase foforo odofo wobo asu ache na eso te bia dada na woda so wom enne wobetumi asa ye nsesan foforo se wobema wo ho kwan ko ade a obeboa wo na wobeye nsesa wo obre no hallelujah enu nti enra ye hu se subo ho hia emfa ho ne se wabobie se wo hwe na ba bi a waduru no e wo se wo sa na Nyankopon no wu sori biem a akwanya no wo ho ma wo se wonim se ye wa mo asu no e wo nsuom se ne na trosem no de ma ye ne a trosem no de no se gidie ba ko asubo ba ko ne Nyankopon ba ko enu nti ye ni asubo foforo bia ye hwiri ntire gya ne akase ya boy asu ana ye nkwa ma ye fa nsuom pete ye so oyo bi mpete ye so na emom no ye ne Yesu be wu asori wo nsuom na ne wu sori achi no ode foforo ye ne be ma ye hallelujah anope yi nso awie yi aye wo mu yi minim se Nyankopon adom so obeka sa kire eno nti ose the best is yet to come ene pa no afi kra na ebeba nya na wonim sa free won sa dadaada no ade na free won sa wote hu ni suo na woda so akan na ye oya na wo kan no aso yo se me be ye wo free mu mi nua ye wo free mu ade pa we ya me hwiri ye Nyankopon se sa ne pa no afi kra na ebeba so we refia yen kai last week ye Job adesua na yesua yen no ene pa na ekura Job nsem
Emma who offer Bible na ne dia dance ejapadia na ekura Job ene pa horo na ekura no ose osefo ne se erade de sanema we nyina ma no tina hu ne so osomo no masane ma free ne nsa na hye nyankopon se mede ne nyina ma ogi se ne kra enye me ne nyina free ne nsa wo de ne de na free wo nsa wo ha nyina mu no nya ba bi da meboa wa ma ne nyina mu ne nura na jo se de a wo be di bibi be kwa wa no na suni nyina mu no Job nsa kan sane ma no nya na efeche ne mpo na ekura no dada no o say the best is yet to come baby a wakwa akoduru no enyema na wonim se afri won santi won kai biem no o say sane ma no wo homa ene ye hwe ye wiase mu a ede pa ne anigye biem ye wiase ne pa ben na wo moma ye biem anopa ya ye true hearts ni achechira be ma o se oba o da stretcher ne so e wa anim ho ye che maka be fa no ne nkwa na nyamede ma no na free ne nsa samre no da ho no ye dote onim hyi onim ne ekoso biem na enso wo de wo won kwa nyame adom so esanse nkwa na ekura no so mbo ne nti no wo ade nyina hallelujah eno ti wotsi ne suo na de bia me ka se hu hia se wusu se hye so na wo ba bia wo nkọ na afi onim se waka wo nsem ne nyina hye kokoa mu ho sugu awrade so tiemu kanya opechre no we are sorry no apepa wanim gentle wonye hwe no waba na wode na yeyi abema no na wanya gigye woni mu se sansam na me hye kokoa mu ka kire no ono ani brem no be ya ama me hallelujah odofo the best is yet to come ene pana fe na ebeba Jisa woman no kwan say oh erade ba bia meduni de minim se wiase mini ne pa bia wom enya de se mi konya de pa bi wom da enya afi na me kwakwa prenya me ho abroso enya afi na niema minie no me kwopɛ wa wo brem no de be hye mensa enu nti enya ni da so obi a hye wudi a ekoso emfa wo ne se oba ne ne kunu wono na ti sika kwa ware na eso na omu ya atamfo onfa wo so de dro begum o se be ma we meku na firi wiase ampa so obeku no ensema ya yetie no radio so wotia na wubisa ho se na sanema we kura ye den etirimoden a abawiase ene ni petrimo ye den se onfa wo so ono aneba oba besia wanyema bosome kuno ha ofa mu nyina ebedru baby ne ba so odinti osemaji akra ne kura firi ne sem ni refi ya na ofa mu no ni refi amane na ofa mu ni refi podachi ne nyamede ne ba no beye nanso no waku akra no eye ono ana wo no be man fa wo so de ne be kwaji sikaduro minim se ne e den na so say kramati bi na so ani da so bi wo wiase mu ene papa pa na wiase wo mayen eje pa na ne ye pre ye hu de anya ye bedura sorry dan mu ha ye tena se ne agende bia me bisa se enti se woti ahensan din wo abonten na wo ba na beti ahensan he na afori ana ye bo ye dede bia ye pese ye mo ye ho mini bi da bi me de me ntumi nye school fees ne do so opu asika na no sen do sen no watumi atua enchen na ma bi ba Yenchen, on the pastor didn't come. Neba peso or quabroche, and unto my bobesia, aquaco pesica 2 billion. At the aquaco ye people acquire your money in an abandoned sort of Ghana. When a Japadi also muyen in Omaton, the Amacrano, and qual forge the quo. Next to send the power ya. And I yet see a sorry them on the air and say, Ye persia quo come to your sister Shiamu, Yen Nani a copaje raditia dana say, just 60 cities send upon the catch or so ni be. Esanse wo odwene ni adechi a obedie esanse wo odwene kwasi ade ye obekọ ensan obebo esanse wo odwene nipa ni monyam ma obenya ho nti odofo ene pa na wo wanim nya abotire menya nkopon fa ne pema no ne die no se fama no eni die se no se fama no yentumi moa so da yentumi moa ye ho so da yentumi kan ye ho nhyɛ da ebra so se wo se wo menipa so hunu ubi enye se wo ho ho oni pa bi mu wona otumi ye bo na enye se wanya aburusuo na emom aba beti nyankopon asese saade ye kura mi enye me dia saade ye ya dumbi na minyaaye etimi tumi moa so e wo se me di bibu anyame adwuma Ahinsan ki eba ni asasi da ho kama se ne apake ye cars fefefe ena ya sori de mu ha kama ena ye mewo ba bi ti kama hyensu tobre aya ba bia ya mate odofo eni pa ne wo yanim ye wiase ni pa bia de maye gise nyankopon no ni ada ye betina ha sugu ne subon pa ye kire no no ono nko a
eno ti se wo hye wo dem na wo bompa ya wo so wo wa famu di a wo ye se bibi wo ho bi na wo sa wo ya enyan ma we mu nko a o sika ne de we mu betua o niema we de ye panipa we o beye de bia we beye na wo so wo beye den. The best is yet to come. Odofo eniema na ekura wo no baby e wo no eniema wonim se wo de wanya wo ho ji se wo ye me obi e wo se yes me na me ba no ka bi en ka bi se wo ni ho no ma ye ya enye ye wan na ka kire wo ene se wo kwani wo nsa nyame adwuma no bekoso ene se wo ni asori dan mu ha ni e pese ye no ha na be ye odofo fa wo hye mu bi me kan say last 2 weeks na lady bi o se omo koto ba so mo koto bibi me ka odru ha ya no oka o se wo tuo se wo entuo ade no ye be ye odofo se wo yo se wo anyo nyame adwuma na bekoso ohia wo hye wo sika no wo dan ma wo se wo no wo hia nti ohre na ade nyina wo to ne ho pan se ne be ya wo be ye odefo na so wo boa wo ma wo nkwa wo nkwa na ekura wo ne nso bu nti wo da so moamoa wo ho ene pa na fei na eba jiso wo ma ho kwan nti Matthew asempa etidi nwotwe yi mu miensa ne nan no Matthew asempa me so obi wo ho na meka na obetumi akan ama no ya ama ye ntem. Amen. Say ya nye ya want to say mofra. Odofo ade na ya na mofra ye. Wo ba wa ya ade na enye na watea no. Ana wa bo no. Okona ne bufu seden a nyame etebe ka cho se mami wo de onya madamfo. Esansa mabo no. Enti okono oba so ame amenya na damfo no obesa be ka asem bi a chem. Bra men ka asem cho ne obeko amiti ba bi ehye bia. So opeso o ka asem gu no. Ni rempo afisa me bo no. Ni re afisa metia no. Se ye nsure ni muka, se ya anya ye ho se ye kọ. Wo chese obi nya na wa ye bi. Odofo obi anya na wa ye bi. Se wo wa anya na se me ma anya. Nyankopon se wo mpo ni pa enyi ma ya. Emosia be yi ma ye. Se ye ya dwen se ye mmoa madwuma ne nkoso a. Obi be fra bontene aba ba ye. Na afa wo to na wo hu na aya sen na wanka wo be fili edi adwene beba wo tirim se wo te wo na ye ka se ye koye nyamsam ka o me nkwa odofo ebia nka nipa ba ko be kwa akogina ho na ka okra no nti a wo se ye koka asem ne nke be kwa akoka nanso na wo wi edi na wo beye nyame hia wo hye ohia wo no kwaredie se wo de ne pa no be ma just be faithful to him ni ekura no kitwa bi no Fama no, catcher and say radin ya me when he knows it a sense of wood dear on one at the mawa. Wouldn't it be a woody see no? The best is yet to come. And one near mano, and Fasanya manina wow, and Fanya one on fan so cookum, me Nimebusia, me there be. I was self one, one didn't kind of me, a home must want see. And then what drew her on Pessians to a Becobinti, or the sun is sway swing, or the summer near ye swing. I a G and one engine. Then so shrunken young coupon said, was a Siberia city amana, why a crowd of so beji, hallelujah. Order 4, ye we are sea pie, dear pan that you will need a so woman. A dear pan the woman won't say, I dear way, them me want to sway be ye. Eya wo ka na ekura wo no ana dan bi na wasie no ana wo mayi edi ababi o madru watumi ahye wo mama o ebi abaye doctors ebi abaye engineer ana wo dibre bi a wadru no eno na wo de wo ho beto so ana edi pa na wo betumi de wo ho atoso wi ase mu First, 2 Peter chapter 3 verse 10 and 14 Peter enwome a etoso mienu etimi ensane mu edu ani du nan no Odofo ye ni bibia de ho to so wo wie wiase mu ebra ye wo mu se wo baabi a wo se de ho to a enka eye nyankopon verse chapter 3 verse 10 Erade da no beba te se ne owufo eda no beba no Oja say
Yemfensiwa, amen. Odofo, se niema ye prepay. Se yensika bebre ye pay. Se japadia ya bwanu egu hwe. Was se sanyema we nyina be say. Ebe hia say ya. Ene die nipa ben pa na wasa woye. Se wo bibi pe bia, e die pa na wasa woye. Eye school bebrebe na ye bekọ no. Ana ye dan akese na ye besin. Was sanyema no nyina. Ebe hia say. Na se sanyema we be say dia. Ene die nipa na wasa ye. Enche na ye nua Kofi Kinata. Waso otenase no ote sanyema we wose sanyema we nyina. Se sanyema we nyina be se kra de ene obra no kra we nya amobiem. Odofo se sanyema we nyina be free en sadea. Yen kasa bra no ye nya amobiem. Na emomo no ye wo bibi ye. Ene se de ho betu twedi ampon so hallelujah. Enye bra no na ye mobiem o. Na emom ye de ho betu sa nyankopon na ono de ne de no enchemu da na hinie no nchemu da ne nipa wo ma ye ni nchemu da na wa hinie no betena ho da akosi ewiase awie ye hallelujah. Odofo ye wo bibi pa ye de ho betu so a eye nyankopon enye ye japade aye wo enye nipa bi ekura ye nsem enye nyema bi ebusu ama ye esanse sanye men ni nyina betwam na se betwam a ede nipa na wosa woyo ede bra na wosa wobo ede anamon na wosa wutuo ye bekoso atena dem hane atwe ye manson no ana ye bekoso atena ye mfie mu adi atoro akese ye bekoso adi ye dwuma mu atoro enen na me kai pass se wokasa obi meteye se obi pa adwuma na sa wokọ na aka so yes die ni de adwuma be ma wo sese a ene wa wo te asori dem akra be ye dia ma so wo de adwuma be ma wo nyonko es die ni e die ntia no kwari na ye nim ye ho no kwari na firi ye mu ene ne na ye nim said the people of the book and the book ni de ato ho ena ye kenkan foforo ene sa niema na ye nim fifiti ase no e kwan a wo fa asubo asube ye memeda kwanhwani no aya tena sena sese ho biem se no so na mo na wutu senya wote asem no si e wo wutu mu se wote na sempa no ba bi na wo baaye eye no anamo na wutu wo bedru ye no sen na wo si tu anamo na se sanye ma ye prepay sanye ma ye di eti pimpim ye gie enye ma ye kun ye ho fei se sanye ma nyina be free ye nsa e di nipa na wo se wo ye odofo ye wo bibi ye na ye wiase ye wo mu ye ni da so bia gi se twedi ampon no nko a eno nti wo hye ye mbo na ne bo hye nsam na ya na ye no kra se John 14:1-3 no o say mumie nti awrade asa mo wa kuma ntutu ma wa kuma ntutu o munyo nyankopon ni jimi nyankopon mi di na me nso munyi mi na me nso awrade Yesu jimi di tena bia pi wo meja fie tena bia pi na wo meja fie na se kan tisa anka makama tere mo kan hira mo da se me kono makosiesie ba bia amamo na se me kokosiesie ba bia amamo a mebe bio esana ba bia na ba fama ko me fama akomenche na ba bia me wo no mo nso ma ba ho mo beba ho bi hallelujah odofo se yentumi nye bibia ene ye wo ahotoso obi esanse obi ahye yebo se ye nipa na hye yebo a enka ye nyai esanse nipa bebre na ahye yebo asafo yi mu nipa ahya asafo yi bo ena sanke ye ko nchen akogye a enka ne pese ye ma asafo nki atumi aye awie ye hyebo no na ade kye ane awie fie san nipa bia no mu asemunti ye ka asem we na ne adwen na sesa esanse obi ebu wa bamunti nanso ono de ne bo hye nsem no ye no kware enti o se ma wakoma tutu ate ne awona mu na nsuo osuo na wona mu no me de wo becha eja na wona mu no enhye woda esanse me de wo bekwa akowie ye pa baby a mete na ye nika baby a yesiesie ne panyi na wo no eho de ya wie yi ni wo sisi ya wie ye ni ho bi mikotodwe ye me ya na no ebi ni wo ene kid ni ko we ni pa egu dialysis so ne wonya sika ntua ne de so obo besia de penkwa ni nyina mpo achie nkwa no be free ne nsa no ono de sabia ho ne ye hu sanye ma we bi ono na ahye wo bo no hallelujah ene pa bi wo wanim na kokọ wanim eni pebi wo wani ma wo sabeka ne jai sanye ma we we chire jai manso no jai ntokwa no jai mi hunya kane ma na wo ye no na fa wo ne ma wo wo no boa kopem se Yesu beba no sama ne yi uremfi na emfiri yen so esanse ne bo hyensam na anka nkyere yen da se ekwan na ye kɔ ne ye jo onim ne kwan ne sunti oseme ne wo ho kosi wiase awie ye hallelujah wa boa wo wa hye wo ten wa kora wo ne wo na mu nyina enipa epia enka wo firi ha kɔ ha kakra nanso watumi agina wotumi gina ye na den na wo yo
ene ya boesu ya ba ya bedru ha no ya be ya kokroko sem me na menim me ba asoyi mu ache ya tu fesuo no na me wo ho asase wonim kwan ya me fa so ye nyaaye na me papa na wo ho de bia ye kira safo na se na enso na wo ya me meda kwanhwe ni wo suban no kire enne yi sanya wonim ho no sa na Yesu enimu sanya wode huahua wo ho no enyum to no ma to aye nto ene sama megina ha kasa ye nye we no sa na nyame nimu ana ene pebi wo ho ma na susu fa wiase de ne huahua wo ho ene pebi a wasiesie de chen wo no enye wiase de bi kura esanse no de te hoda na ya afebo na obi antumi ngin free wo nsem hallelujah amen odofo ebre na so ama wo aso ama me se baby a medru no minim se makwa maye me pemu de bia na ye me na me pere ye nka minya we ya ade chi na minya we ya de bia me pewe mi pewe de bi wo sesa abre yi mu de pe wono ne de na chi kwan hwehwe na henie ne tene ne kane na sanye ma we nyina wo de beka ho hallelujah eno tida no Solomon o se de na me ba menyema o se eja oman na wo de ahye me nsa ne so eyo oman kese mi abofra kuma mi ni nyansa na me de beye ni timi hie nyansa wo se se wan pe wiase majapade kasa kese efia kese ni dia kese wan pe bintimi de sanye me nyina beka ho hallelujah amen odofo ene pane wo ho mayen na so ni nyina ne se ye beye sitie di ama no enyema no de wa hyehye sususu esanse sun no ekan ye bra ne ho susu dia bobo na nya wonko ana ahia wo wona wo ho ase wona mabonten no aya ko kokko mu ko hwe ne wo ye emu wo bonfia sa wo bo bibia wo betumi aye asafo yi mu ye woni pa bebre na nsu ni pa bebre na mo won ho e na asafo yi da so te ne ayete mate senti ye be di 50 years Ahinsan asori hwe se ne environment tie Presenia ye mebunu baby omotena hwe ye mofran kuma hwe baby omote ye bedi mfie duonum senka ye nipa enka ka ne 10 years wo ko pension e de na wudi gya wo ma asafu de na ye yo senya ye ka ene empanyifo amoaye yesu egusu ye bi ene empanyifo ndodo sen na wom omo de ye sha se 50 years ndodo sen na wa ha ye ne ye beso omo no so de na ye odofo ne power ye nim akasa wo bebo wo ho so sa wo bebo wo ho so a enkonua ne betete agu hallelujah amen o si watna ho ma wonua kuma no abeji nhira ne nyina akọ o si na wo wura afi me yi papa eye mi o wo ba yi so o si o wa beji wo de koda dada ni aka no menum nsem ne nyina ye no me na enso beba se wo bebo wo ho so a wo be yi sa nkonua ne nyina afi so hallelujah amen enti yi so bo ne ho so Ebra ni nua Jacob okone nam ya wo ba no nim se omra na ni nua na ye mobo nti wa hyehye mponko ose monko monfa we di kan mokwa monfa nua we ma no monfa na nchie we ma no ose monsan ko kan chie mi nua ne se nia me wo no eso me bo hallelujah odofo ye pene so ma ne wa so ye bo a ye be yi nkonua na free ye so ji se ye keka ye ho ya tena se amo ye ho ache ene pa no wo ye nim na si etu na mo na nyame beboa ye odi ye bedru bebia ye pese ye dru odi ye beko na ye bedi nkunim hallelujah amen odofo eni pebi wo baby maye mpese pastor to him 427 ene mame ebra ye de ye de ma no ya de sua nyina na wo chi de ne nyina beba wie ye no si enyum ne mu nsem no ye ye wa asase bi wo ho no mo a sa asase we die eni pe wo mu no ade ensa ho esu bia eni ho areho bia eni ho na sa asase no wasiesie ama me no mienu se ye mra ne ye metinem in the land of faithless day the best is yet to come. In the land, no faithless day, light a city four square. It shall never pass away, and there is no night there. God shall wipe away all
of years. There's no death, no pain, no fears, and they come no time but years, for there is no night there. All the gates of pyramid in the city four square, all the streets with golden lane, and there is no night there. Hallelujah. Anyone no move biemu srobia ni sasa asene so eyawudie bia ni sasa asene so bia sasa asefoforo no sane pano na me kanfo ama odofo anyum awie me pesa me kanfo sasa asima asase kama bi osasa ase no nisio ni so sasa ase no owo ni so sasa ase no onnan sorry na oka se yi asemo die abotome asemo ya ma me raho onnan sorry nti nisio biem sasa ase no na me kanfo ama ene se wo ye krado se wo wo pa se yi ya makọ shiri radi hu me mobo se woni me nyina be ya adwen se ye kai bra ye bo asu ebedru se sebre yi mu no ye de ye bra na ye niema bebre ensem hunu bebre ne ye de ano aka enne me mini niema ekoso o ya adwene mu eniema ye de ye bra aye no ensem fata me na samre me pese me revive biem asa me sa kenya me hu biem me pese me renew me vow with God so wo pesa me so peja wo mu enemy sorry na sasa me de bi na ho dada me pesa me revive me hu biem erade me pesa sanye me nyina enne day me sa no kwa pamfofo apana me no kwa ne se satse bia na no e bra wo mesu na me no wu sorry ye no sapana ni chemo no me san ko fire me pesa me jai sabra ni nyina enti me nua no ba bibia wo tie me o mo hwe me o Facebook mo tie o AWR me se ebrewe mo ayedri ye revive ye hu biem ye kenya ye hu biem we renew our vow with God ye boshe na ye hye nyame no ewie ye pese sai kenya ni biem so wo pese wo yesa senya me pese me yosa esansa me sese me ho no e da bi boshe bi na me se awrade no me buso ono ne de omu ne de so esansa me nkwa me na so me de me pray na me de aya anse ne de animonyam na so wona me nyina ya atwe de a me pese ba bia wo no tu anamo na ba animu me tira me se ni face so awrade me pese na me sa na gina ya foforo biem enye se me no aso yi won suo mu na mom no me pese me sa sha obo se me kwate bia dada animu biem ni ame wo bia me de be po ma wadwuma na koso na ba bia me gina no me ma wudin so me ma me bra na ya dance die se ampase wu sorry mame esansa so wasase bia sasa no de esu ni ho sasa no owo bia ni ho ho na me pese me ko enu te rade boa me sa wo pesa na wona me bebo sampa ya me pese wo begina me nsani fa so asase na esu ni so no ho bi na me pese me ko sa ne bo hyen na wa hye me no erade me pese me di so me sro hu me mobo me pese wo begina me nchen anopei ewie ye pesa se ye ni nyankopon sa kenya ye mbo hye no biem ye pese ye sa take ye vow ne foforo ye pesa asase ne so akọ asase na ni suo ni so no asase na yawo eni ho no asase na owo ni ho no esasa odimafo no bepepa manimo ani suo nyina erade me pese me kosa asase ne so ene na me so safre there's no death. O pesa woni Yesu wo sorry e fa ho se wadi nkan ye bi wo pani pray no so atrosam no ka sentia e pray mu me pesa me ni Yesu wo sorry me pesa wo na super kunkunu ni mu no me ne no wo sorry biem na me ka se awrade maba me to nsa fresh afo no ye ne wasina dream pise o pesa woni Yesu wo sorry e wo ensuo mu no e wo esubo mu no me to nsa frɛ wo Someone so proud. The son say yes to never walk. And yet me oh, and then the pebia, and ya sorry penny, and then ya sorry baby, and ya me mamma and ya papa, and then mama ya radin at on suffer. So person wouldn't yes to sorry. Would you brand him where ya mammy? Bitch now, Sarah day.
pesa me de me brain nyina emma God me bless pesa me no sorry me pesa wo sorry anopa no me kwasa na esu ni wo biam no me pesa me kwasa na nisuo eni wo biam no oh erade me pesa wo so mi mu odofo yesu to nsa afro se ye nipa na efre wa enka mesa aka cho set na senaje wa ho me esanse nipa ni mu abia na emom se wo te ene no se ye erade ne na wo se ba bia wo kwa akoduro no ehia ma so ni yesu be wo asori a akwenya na saba ma ye biem se ye ni yesu be wo asori odofo eme obia ensa wadwe wate esanse nkwaje no ya ankra enhye nipa ehye wo no esanse se wo feri so bebo ni din wo nipa animu a ono so be feri so bebo wo din wo ne agya nanim ehim na pese ebo wo din wo pese wo renew vow nyame eto nsafro ewrade me pese me san no tena sibiem me bu me ho fo bebre woni ema bi ho na me pese na me san no ebo apam ne foforo me to nsafro yesu sebra ono be kwa apam no biem na so pese woni yesu wo sori won suo mu na ne da no a wo fre no edapa no ne konkono da no sa edana ye die ni die sefata de ma no no wo pese wono no ya odofo yesu to nsafro wakone nama esubo bienu no ensi kwan enye bone esansa Paul say na mokra ye bomba su ye bomba su kwa ose ye kra ye nimo ye de kobo asu ni bi ose enye ma ho kwan na ni yesu mu nsori na se ye ombo wasu no ekọ honhom a adwensa kire ma ye mo wasu enko honhom konkron ni mu odofo ya nya adwensa kire no se ya sachira ya adwensa ne ye pese ye ya e ya akwanya ne ma won se wo ma yesu ebo wasu woni ni ngu woni ne nsori fufuru ye mu na mo niema dada no nyina enchem be ya abode fufuro gina boni din na mani din ne so mani penyi na ehu se ono ne obo ade no na eda no nyina ye ne dia yesu to nsafro ye wasase fufuro bi kama wasisi amaye yentine wiase mo ha wa hyemu me ewiase anisuo na hyemu me ewiase ayarebu afa yenso na yennie ni daaso obia no yentine mu biem ye pebe bi pebi ade agina bia esi ewie yesu to nsafro kamina mi ni freni na sonne manye bwe Cristo moja dishinoa jimi sami shemi jifose osememu dianu na moja ri frinako sinoa Meti mi wo manokra safodia eseni odo binti se Kristo Roman for ngoma etinsen yi mu nmiensa ne na osu chinchi mu ho ayeden se wugidi a odofo de na wo samene si wo ho kwan biem uchinchi wo agidien ma ye mo wasu ense agya ne oba ne wo konkron ni din mu nyame to nsafro ba bibia wo mo amaba nyankopon enhyira mo nyame mama ho odin no nyame enmamo nyansa mo betumi de atena wiase mu nyame na enso mu no fa mu wie nkunimdie mu hallelujah odofo yesu ene freyen nyame enhye ye nyina ye de no ma ya ho odin wo yesu din mu nti amen amen ya besoro ne maami gifti o my ministry director odaya no ewo Asante Ghana conference abompai asre radia ho odin ama nyame ma ehwenu se ye ni nyame va o ye fa o ye no emugo erade na nkenya ye honhom na onfa ye nsi na namo no so na otu yene aka wi a ebe ye small test onyame meye wa hai ni wi a ya votu won so na ya Awsho mi emre yakoma sine mompae kunimdifo yesu humi dai mu maye da waseda papa ye da wase papa e wa kwanya sonko a ode ma emma e wa Ahinsan district ni se yemfa wonsem ne nko yemfa nko ne enji akra mobro ni bi enkwa papa ye da ho ase
yɛda wase ahoɔden sonko a wode ma yɛsɔfo maame Agnes Asante na wonam ne so de nsɛm a ɛti sei nsɛm a ɛhyɛ nkuran nsɛm a ɛma awerɛkyekyerɛ nsɛm a ɛma yɛakoma adwodwoɔ wonam ne so de ma wo ma Ahinsan kurodua mu yɛda ho ase papa yɛda wase yɛsrɛ wo sɛ deɛ wafena ahwere biara no papa hyɛ nana mu ma yɛn daa afei nso so yɛn a yɛde yɛn ahoɔden yɛn a yɛde yɛ sika ɛboa yɛn ma saa adwumadie yi ɛkɔɔ so no papa yɛsrɛ wo sɛ hyira wo ma daa AWR mpanyinfoɔ yɛde wɔn hyɛ wo nsa yɛsrɛ wo sɛ hyira wo na kyerɛ wɔn ahyia mu ɛnnɛ wo nsɛm ɛbaa yɛn nkyɛn ne sɛ wodi yaw pii wɔ yɛn ho ɛsiane sɛ yɛka ne dɔ no yɛapaw papa ɛnnɛ homeda yɛsrɛ wo sɛ ma yɛnsa nka yɛka ne dɔ no na afei yɛmpa yɛn ho akyi sɛdeɛ yɛba asafo yi mu foforɔ yɛwo yɛtu mu foforɔ sɛdeɛ na yɛsi tie no ɛnnɛ papa wohwɛ yɛn na wɔwerɛ aho yɛsrɛ wo fa yɛn fom so ɔkyɛ yɛn daa na deɛ na wɔnam wafena so atu yɛn fo yi yɛsrɛ wo sɛ ma yɛnsa mfa yɛn ho nkɔfɔre ɛfi biem na mmom tew yɛn ho koraa na ɛnyɛ abɔdeɛ foforɔ yɛda wase paa wɔ homeda nsɛm a wode ama yɛn yɛsrɛ wo da bira da ɔsɛefoɔ no a ɔmpa adeɛ yie no daa ne daa na owia yɛn papa saa mmerɛ deɛ yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn ahoɔden yɛbɛtumi de adi ne so na yɛama yɛn ho kwan biem ama na anwia yɛn na afei yɛtena ase ama wo Kristo na deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ biara de boa w'asafo na asafo yi tumi tu mpɔn na asafo yi tumi ka anyamsɛm pii twe akra brɛ wo no Awurade yɛsrɛ wo sɛ ɛma yɛnwiinwii ma yɛnyɛ mfiri akoma pam na ɛnam so ama woahyira yɛsrɛ wo sɛ yɛne saa ma yɛn daa yɛda wase paa sɛ ɛnɛ wabi ɔsoro mfɛnsee na wahyira yɛn na ma wadom na dɔɔso aborɔ so ama yɛn ɛwɔ din mu nti amen. Bacho yani ya bebo sunu ye nyina ni mo ya yani ya bebo sunu person ministry secretary bacho be ka me ho ha ma ya bebo sunu ye nyina ha sisi yani ya bebo sunu ma ya ka ne Awurade nhira ye no nhye ye de ne na omo aye nso we dey a quick one na ye vote so na ye nkoye ne nyame ma na mapagya mo tasem bebo su mo je tum se Kristo Yesu oye Onyankopɔn ba mo je tum mo se ane ye gidi mo je tum sa oh secretary for me on mo timi nka hom na so de ma ne hu se ane o mabo mo ho ampa mo je tum se Kristo Yesu oye Nyankopɔn ba prekope mo je tum se nyame asiesie kuro bi a ɛwɔ soro ama wotefo a enche oba be fa ne ma akosoro a se yen Yesu tie ma na ye kan wo bi mo je tum ane ye gidi mo Awurade nhyira ho de twa to mo je so Nyankopɔn de nansia bɔ soro ne asase a daughter son no home muji tumusa muji di omi anka me kase pa ma omo en secretary edebe na aka fa omo asorema said ye nuanom akeji Kristo adi na omo pese omo ne Kristo ewu no mo sa asore no mekika me ho se yenji wo muntum na yemo wo asu pastor secretary aka no dodo a efo aso pege ensa oba mo ntan na mo hwe ensa na ape mo hwe ensa na apega enshanka Awurade ni da amen yadofo nyina se se ne enche Yesu beba no enkobo mu nyina mo su na yemfa mo kanya mema no ene de mo nyina yensa nsore bi na mesre madam bell woni wukunu ne inoko ha mo meka wona ye mo mpa ye sonko emamo ewo osomi bra ye de osomi ba na wie mesre awo bi o munya diefo a enne edumadi nto mba mpa me cho meka adofo ho ne ye mo mpa ye mamo bra ye de osomi ba na wie mo amutie free WR so esupo no edaso a o ye wahensan Heart Hospital China mo ne nchen ho a eho ane ye wo nti ba bia mo hwe ye free say ye Facebook say ye 97.7 na mutie ye free ya wahensan e free na e ko na esubo no bekoso akoso se ka wakoma ne Sabbath crowd ba ye ba kobo wasu na eno no onyame afra yen se ye meye oma ye nyina ye nsie trust abra ye bo mpai wa wudi ni mo ne ma nyina so
adom ne moboro ho ayɛ wo nsɛm ma ɛnɛ wode waba wa bonsu Dr. Bonsu yɛnua Enoch ɛne adɔfoɔ yi ɛba w'anim sɛ yɛdwumadie nyinaa akyi wonam ɔma yi so na wiase fɛ na nyinaa tie ɛne dɛn hyira waba a wɔ executive producer na hyira ne woka na hyira ne bɛyi na ma ɛnsi wɔn yɛ Jesus hyira ɔma yɛn daa amen apɔmuden ne nkwatenten ɛwɔ wɔn nsɛm so wapagye waba a wɔne abusua gyina wɔn nan so bie mu a ɛnhyira nka wo dini daa amen yɛde wɔn nkwa na aka nyinaa hyɛ wo nsa fa waba a wɔne ne woka ne na abɔfra yɛ w'adwuma kɛseɛ akɛtɛ hyɛ wo din animonyam de yɛahoɔden tumi no de yɛntumi nko no honhom mu ko ne wɔnam ni ko Jesus koma yɛn daa amen mo abasa mu do no totɔ wɔn so ne hyira wɔn na wɔn ti asɔre ho hwia ɛnti nka wiase nyinaa wɔn na hwɛ yɛ Facebook wɔn na etie wɔ AW awurade hyira wɔn ma yɛn daa amen ma yɛn si nyina yɛn ma obi wɔ ha wɔ manedie bi mu a pa yɛ wɔgye ne fa ahodeɛ ma yɛn amen afei wo man nan a wɔsɔre agyina sɛ wɔn no bɛwu asɔre firisie nim deɛ da yɛnim na yɛsɛ yɛ mɛbunu yɛde ahoto awurade wɔ so awurade hyira wɔn ma yɛn daa amen yiwi ase akɔnɔ firi wɔn mu yi nneɛma bɛtwe wɔn asai firi wɔn mu afei wɔn nkonkoro tumi a wɔde ma lɔɔto ma ɛbɛrɛ no wɔte sɔrɔ ma nkɔmɔ wura nanso wɔanyɛ bɔnne Jesus fa do ma yɛn daa amen hyira wɔn ma ne fa Esther wɔn mu hyɛ wɔn yi mu hyira wɔn ma ne fa Mary sunsun hyɛ wɔn mu ɛmɛɛmɛ bi wɔn no ma ntumi ama Joseph wɔn awura ne Josephine Jesus fa so ma yɛn daa amen mo mutumi mpagya wo din kyerɛ wiase sɛ ampa wo ba biem waba wa fa ne mu na wɔtwe mu nyinaa pagya wo din sɛnea wɔka na awurade sɛ nyɛ wɔhoɔden a anka hwan na ayɛ awurade hyira waba wa ne ma ne nyikyɛ ne nkwatenten ma na adom nyɛ kɛse mpagya wo din sɛ na wɔadom wɔ Simon so na Elizabeth nso na wɔadom wɔ no so kɛseɛ Jesus hwɛ wɔadom kɔ waba wa so daa amen ma ɛma ɛwɔ nyinaa nyɛ nhyira na ma ɛnsi wɔn yie ɛfiri sɛ mpo bere a wosɔreyɛ no ɔba na ɔfaa ne so ma wiase nyinaa tee wɔ ne Jesus hyɛ ama ma yɛn daa amen ma woma ministry mpagya na wɔpagya no nso wɔpagya mɛma nso ahyɛ wo din animonyam hyira wo ma agyina w'anim na dɛn na nyamesɛm ka ho wɔn yɛ kyɛfa yɛ maame a yɛne ne ba sɔre na ɔntumi mma na nnɛ nyamesɛm ka nti waba a wa awurade hyira no ma yɛn daa amen awurade ma na asomdwe ntra yɛn so wɔ Kristo de ne mu amen amen awurade nhyira mo enti ansa na maame bɛto last closing hymn no yɛwɔ ne bi wɔbɛdi nkan bɔsu a ɔmo certificate no wɔ ha ɛbɛsɛ yɛma yɛn no mu yɛawɔ sɛ ɛbrɛ nnɛ Yesu di wɔn deɛ ma wɔn nipa nyinaa anim yi no saa na mo wie a mo nso mo deɛ mo nsa bɛka enti mɔdaworoma maame ha wa ma yɛsi ma mmienu pɛ bi na yɛmfa yɛn nuanom certificate ɛma ɔwɔ mo asɔpɛni ɔkyerɛ ako wɔ yi pasɔ certificate no wɔ yi pasɔ yɛ mɔ ne tɛwtɛw ma yɛ na mɔdaworoma ɛbrɛ no nti mama yɛn ka me kɛseɛ paa nti yɛn nuanom bi ɛdi nkan ne Yesu awu na ɛnɛ yɛpɛ sɛ wɔn a wɔn nyinaa ho sɛ Kristo Yesu edinim okay mama ha wa bacho betwa so say certificate no ɛwɔ hɔ so ɛwɔ baabi ti yɛntwa so ti nyame mɛwurade nhyira yɛn mo a motie nyina awurade nhyira yɛn nyinaa ɛdam ase Mommy na Onyankopɔn asena wɔ yi na dɔ yɛ hɔ daa. Ɛda ɔbɔ ade asɛ wɔ kwan soronko so a wahyɛ ne ho animonyam na wɔde na wɔtwe nyinaa kyɛ yɛn na nɛ nso wɔnam n'afena so na wɔhwɛ nkwa nsuo agu yɛn nyinaa so na mo sɛ Awurade sɛ yɛbɛda yɛn mpanimfoɔ ase titiriw ɔmo anya brɛ ɛsɛ wɔn daagye kɔ wurawura fie mu nyinaa afei yɛbɛbɔ AWR foɔ so aba so enso tɔkɔ na brɛ yi nika na wɔba ɔmo Facebook nyinaa mutimi ɛtena so hwɛ yɛn nyinaa nyame onsra mu nyinaa so maame nyame bɛhyira no asɛ hyira ɛma Ahinsan nyinaa nyame onsra yɛn na de yɛsɛ ne sɛ ɛda foforɔ bi sɛ nyame ama fie na Yesu maaya next year ɛbɛsa akɔka nyamsɛm ɛwɔ yɛn sɔre mu bi yɛn ka na Ahinsan nti asɔre mpanimfoɔ bi anya hyehyɛ sɛ ɔmpɛ biara afei sɛ ne sɛ Yesu maaya
ebesa akodi sa adwuma no ese se adwuma Yesu di se yensa no ena wasa ye ene ne adwuma ebeboa ma ye nyina yetimi agya bone ye na ye hye Yesu owiem ewo Yesu Kristo di mu amen ya nwuma ye beso ye himu no ye 663 ahansia adiesia adiasamiensi 633. Ordained singers, but you said in no a cappella. They say, Omu behu and yomopa, and see Mr. Mo, any ayama, a yemfa, and ijemeta or mochi. Next week, in so secretary say, ye war, Lord Supper. Ah, yen na ye, it's your new home frame. A brace and 20 years to Anton Sandy dear, yen to meaning in the deal or straw. Nti mo bia nyi ne ho mfim ne ensiesie ho ne ne emedidi na yenim se obehira yen amen pacho yensie ntiase ne mo mpaye erade paye da wase akwanya ne nso sade maye ba wanim yesro se yenim semfom bebre ne wo ye ho nanso wasema me hu se wo ne pa bebre wasiesie amayen enu nti eja ye ho nyina ma wo se maye na ho oje ebetumi di adi ne wahye ye nyina so na nam so ma wo nhira ne nso abamu amayen ye free ye free wanim na mom ne ye sro no kra ye mu kopim sa wo beba no nya ye ma osefo no da na yetumi adi nkuni ma hye wanimonyam nyame nhyira wo na won hyira me o ma na ho ode no nya kese na won tena ni mu nhyira ye
onyi yɛn ne soa no na ɔmfa nkonnwa mu ɔha no nto yɛn so ɔma yɛn ho ɔden a yɛbɛtumi de adi yɛn nsɔhwɛ nyinaa so wɔ Yesu din mu nti amen. Amen. Pacho trust and I share bomb pie craby. Nafe yentie Kaibosemoya ewo. Pastor Moses Mr. Obebe has said. Amen. Your best friend Ahinsan church board members 40